Because nana nim sɛ nostalgia no kɔ sɛ first ma Black Star bɛbɔ baa nana anaasɛ national event bi o. Sese ade sɛ nyɛ fatilo na ebi anɔpɔ ba bɛyɛ biribi a ewu nim child kura dɔm no mebɔ kuro bi anim. Nana, I think say they need to deliberately try and work on some things. Ɔmo de saa bring the love ne bɛba nana. Ɛna ade a yɛ wayɛ ade nana nso tie Ghana fo sentiment bi sɛ na ɛsɛ ɔmo yɛ na ɛsɛ ɔmo kɔ fɔ ɔmo ne Ghana fo kasa. Na ne no sɛ mi tie Kwadwo Poku Mahala solution bi a ɔda nim sɛ nana sɛ solution no wobɛ support ɔse sɛ nana sɛ baabi yɛ mmaa wɔn mmarima kɔ hɔ wɔsi nkɔsɔn na obenya a ka yɛmfa university foɔ mmaa yi bi na nana ɔmo apuskele ne mfom nkɔ studio mmarima Kane bɛba. Ne yɛbɛkɔ. Nana sɛ ne Ɛka solution wo. ɛnyɛ bad o. Broni, woka sɛ wasɛ da. Akɔkɔ adwene ho sɛn? Hwɛ, that is why ɔmo wɔ Super Bowl, wokɔ US Ah, a ekyir de sɛn. Ɛnso tɔ because of ntadeɛ mmaa no bɛhyɛ abɛ abɛshake shake wɔn ho na sɛ it is part of entertainment. Eh, nana. Ah, deɛ woka ho nhyɛ da nte ase. Nana nɔ mi hu ayifo kɛsbɛnfo ne post nana nɔ mi hu bɛyɛ comment na se ɔmo sɛ mmaa nana busa comment. Ba ɔn sɛ nana ɛ mmarima nkasa no, naturally sɛ wɔn hu mmaa a, they want to prove Ɛyɛ their saa na masculine Nyankopɔn nature. bɔɔ no, ɛnyɛ mmarima. No, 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 no. Like, ɔn sɛ Nyankopɔn na bɔɔ saa adeɛ nana no. footballer Ɛbɛka sɛ ɔn mmarima nko a. Footballer ɛnyɛ n'ani wu sɛ ɛnyɛ n'ani wu sɛ ɔbɛrima gyina hɔ ɛrekyi yɛ no na ɔbɛ lose, but ɛyɛ n'ani wu sɛ Ɔbaa mmaa ɔbaa. gyina hɔ ɛrekyi yɛ no Sɛ maa kanfo na walusu. Ɛna Ɛma ɔbɛbɔ ne yie. Sure. Fa Ɔde wo kɔn ahoɔden nyinaa sononko wɔ bi fam yes. na wode wɔ fam. Obi ba ho ahwan sɛ mɛnyo fa ho ho to fɛ bu ɛnna sɛ no menya deɛ ɛnɛ ne ɛsɛ ɔmo bɔ no akra ɔno ɔfa me boa ɛnna ɔnkɔfa Legon girls yi bi. Nana mi sɛ mi bɛ mi bɛhwɛ sɛ mi tuma kutu Hwɛ, hwɛ. Na sɛ ɔmo mu Hwɛ, ɛmɛ yi a NPP ne NDC fo use ɛ wɔ ɛ mu. Loyal Ɔmo ladies sɛ, ne yes. ayi. Ɛma nkurɔfoɔ ba kama because anya bi akakra nkakra bi ne n'asefoɔ no, oh, we cannot deny some of these. Nti broni wɔn te saa nnwoma n'ase o. Ɛno koraa ma mmarima no a na ɔmo yɛ campaign, ɔmo gyina platforms, ɔmo kasa, ɔmo mmerɛ gye sɛ yɛbɛgye ɔmo mic. Wrestling deɛ nti na wrestling wobɛhu sɛ na ɔbaa bi na waba abɛtwam na wote so wayɛ kakra nkakra, ɛno koraa ma nkurɔfoɔ ba. Nti nti wo solutions no wo list a ɛno bɛkɔ number one. No, ɛno bɛkɔ wɔ number one. Wote ase, ɛno bɛkɔ number one. Number two ɛbɛyɛ sɛ yɛmfa artist foɔ no, Stonebwoy, Ne Shatta Wale ne Legon Cities saa kura nkurɔfoɔ ne start yɛ n'asefoɔ no. n sɛ Legon Ɔmo yɛ saa Cities deɛ. fɔ ɔmo a Motivate wɔn hyɛ mu ɛnna nana sɛ manafo kɔtɔ ticket wɔn hyɛ nti wɔn hyɛ deɛ ɔsɛ yɛ den yɛ ɔbɛbu ne mu. Ɛboa. Ɛhɛn nti manafo Ɛboa. Kɔtɔ ticket na ɔtɔ VIP. Research koraa kyerɛ sɛ ma wonyini kyɛ. Sure, oh, ɛno deɛ Oh, nana ɛno deɛ mpa. ɛnwom Oh, nana ɔn sɛ ɛnwom koraa so deɛ yɛ music music yɛ therapy. Koraa Nana deɛ yɛ dabi ano o. asɛm. Ɛnwom deɛ yɛ Ɛde ɛnwom no Dabi asɛm yɛ ka. nana ɛmaa nom so ɔmo bo no nneɛma na egu ɔmo bo so no. Wohwɛ yɛ sɛ wohwɛ ɔbaa no fo koraa, Yes, ɛwotumi ɛmaa nya nyi 10 nkyɛ years. Yes, nana, ɛno korɛ. Ɛmaa wohwɛ ɔmo no fo for ɛyi ɛtumi ma wo nyini 10 years. Ɛdeɛ mehu saa Ɛyɛ research. Oh, nana nana Mehu saa wosɛ research. nana research ne kaa sɛ Nana wobɛma manfo ato ɔmo kaa atwene o, ɛsɛ sɛ ɔmbɛhyɛ ase ahwɛ no kwan mu o. Nana wosɛ Hwɛ wo deɛ, hwɛ wo deɛ. Nana Wo deɛ wosɛ wɔ hɔ no, hwɛ, yes. Wosɛ yɛ nanam no na ɔmo nhyɛ da nhyɛ taadeɛ na covering ne ni hɔ saa. Sure. Ɛna ɔmo nyi nkyɛn. Ɛna ɔde ntoma abɔ ne mu na- Because nana w'ani bɔ w'ani bɛbɔ bɛyɛ tere so nti ɛdɛ biara no 30 years bɛka wo mfie. Yeah, it's true. Ɔho. Tu nyini kyɛ. Yes, eti nana yɛ research nhyɛ fam yɛ submit ama GFA ni sɛ ɛmaa no ɔne apuske leke. Mo mo nkɔ bi. Mo mu nkɔ bi. Ɛbɛma nkɔfoɔ akɔ hɔ. Stadium hɔ no. Ah, ɛbɛma nkurɔfoɔ akɔ Wote stadium. ase Ɛyɛ na good afei koraa no solution. one of the things wotumi yɛ packaging, ɛte sɛ deɛ ɛyɛ a Valentine yɛka sɛ couples no, nti wobɛtumi anya young guys ne young ladies yi a bi a afei na ɔmɔtwe mpena mpena mu ɔden no, wotumi koraa sɛ yɛ 50 cedi, wotumi koraa ka sɛ 20 For couple. For couple. Na ɔmo atumi akɔ nti nti ɔmo yɛ nneɛma no wɔ hɔ no na simple. Ah, okay, mate. Because Mate ɛyɛ wo deɛ saa no ase. Fan milk ne n'asefoɔ nyinaa Because- ɛbɛba. Nana ɔmo kɔ nyinaa nso washroom no ɛnyɛ yie a ɔmo ma. Nana ɛ mede mekɔ ɛyɛ Baba Yara washroom paa nana. O sɛ ɔma yɛ ne yie. Nana time a mekɔ wɔ ne deɛ Yeah, ɔma yɛ nana ne yie. ɛsɛ ɔmo yɛ ne yie na ɔmo stadium nana sɛ menkɔ stadium da because of May 9 na mpapa wɔ hɔ. Ah, okay. Aha, nti me personally menhwɛ bɔ stadium da all my life, but makɔ stadium empty asa mekɔgya obi mu ɔkɔyɛ Mimi deɛ biribi. ne suzo ne hwan hwan nanam kɔ The stadium. Black Star deɛ no Nti ma they akɔhwɛ need to baako. nana ɛsɛ ɛyɛ deliberate. See, nana debi ana meka debi te sɛ Kɔtɔkɔ yi me support Liverpool. Ade baako a mehu pansa nana wɔ hɔ ayɛ bi a Manhyia Hospital na Liverpool players three bi ɛkɔ. Nana ɛno koraa NPP ne NDC na so ɛmo yɛ bi o. You need to develop new supporters because nana naturally no ɔmo yɛ support yɛ teams no dodoɔ naa nyin dodoɔ naa pick other interest, nti wɔn sɛ ɛ ɛ yɛ Liverpool yɛ supporter bi ɛ Isaac asɔ wɔ disability kakra. Salah ne Van Dijk kɔ ne school. Nana wɔn hu Salah ne Van Dijk aba na wɔ nti ɔkɔ kete love bi wɔ ne mu. Nti akora no support Liverpool a, ɛnyɛ sɛ ɛyɛ sɛ support kɛkɛ, ɔwɔ dɔ sonko bi ma club no. Ɛsɛ, I think sɛ nana yɛ team sɛ ɔmo yɛ Kɔtɔkɔ sɛ menka da Kɔtɔkɔ yɛ major activity bi kurom ha, mema tena 10 years, ebi a nana kɔdwo Kɔtɔkɔ day, ɔmo aba tɛ junction, ɔmo maa no ɔmo clean, ɔmo abɛkyekyɛ ɛyi ɛyi nneɛma bi. Tete no na Kɔtɔkɔfo yɛ nimu. Yes, ɔmo akyekyɛ bi, ɛkyɛ bi ɛne maa na yigyafoɔ maa na bɔnde. Ebi a next time ɔkɔ Ashtown bi, ɔne driver for stickers na nana ahini ahu trɔtrɔtrɔtrɔ Kɔtɔkɔ sticker bɔ akyire. Ɛha adwen. Sɛ shata mo ne saa akɔdeɛ mu na ɛto ɛso ɔmo yɛ sa, ɛyɛ deliberate, deliberate. Ebi a KNUST ma yɛ activation bi, ɔmo ma register ɔmo style bi, nana yɛ pɛ o mi sɛ mi local team yɛ Kɔtɔkɔ baa mi kɔ mu pɔn a mi because maa mi fira suom ti mi ti mi kɔ Abibirem, baa kɔ Abibirem agu ɔyɛ ba kyɛ asɛm wate ase. Eti nana ɛsɛ ɔmo yɛ na ɔmo de ne nyinaa ka ho because yɛ local league na ɛboa. Na wo ebetumi ayi this guy. Ntumi nyi. O, this guy research number na deɛ yi ɛka yi ɛwɔ mpa sɛ etimi nya. Okay, wei wɔn ntwa yi ne ntie bi a yɛbɛtumi ayi kakra because wɔn akata no, but deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ ne sɛ o de ɛfɔ no bra na me nkyerɛ adeɛ because wɔn yɛ ne sɛ na speed ne dɔɔso. Speed ne dɔɔso, hwɛ ne te so, hwɛ hwɛ ne te so. Ɛ ɛ ɔn sɛ psychological. Ɔmo sɛ car road accident ne dɔɔso, nti ɛneɛ yɛmfa mmaa a ɔmo nhyɛ ɔmo hyɛ ɛyi wei ɛmɛ ne nam hɔ, nti woyɛ bɛma woduru ano wahu sɛ ah, ɛwɔ sɛ wotɔ bo ase. Nti what colours na ɔmo de ayɛ ne nyinaa, drivers na ɔmo nfuo ɔmo ani hu, but ɔmo de hwɛ na te so no a. Sɛ billboard no wɔ hɔ a wonhu. Bɛgye sɛ ɛyi hwɛ na te so. Saa adeɛ no, ɔde speed sign na kata ne bɔ no so, ɔmo brazier nti etu wobɛhu speed sign nti wohu yɛn no wɔ de kɔ soro kakra no ase, wahwɛ kakra bi na ɔsan de aba fam. And it was working. Ɔmo hu saa research no, yɛde bɛto so si a. Na wohwɛ wɔ MC a ɔ ɔmo ani agye. Wosɛ mmeranteɛ no woyɛ galamsey no ɔmɛmunamuna so obi yɛ sɛ research na o ba hwɛ ne te so no yɛ fine o. Ɛɛ, hwɛ ne te so wei so yɛbɛyɛ hwɛ na hyɛ goal. Ah, Black Star deɛ no bɛyɛ hwɛ na hyɛ goal. Black Star deɛ na ana na ayi nso players no na na sometimes saa yɛ GFA fo ne me nkyɛke wɔm ɛne alaala mu de bɛtumi asɛ ɔm analysis, ɔm document ba na players na Kwadwo bɔɔl no, ɔmo bɔ no ɛwɔ fam, ɔmo aho keka no wɔ fam. Agorɔ yɛ mu dɛ. Na Nana Sule mu gyina wɔn ne Stephen Appiah ma aho keka ɔmo de bɔ no, yɛn hu ne saa.